Deɛ ɛkɔ so nyinaa naima deɛ woyɛ ɛde nyinaa ɛntwa yi amanyanya kɛseɛ de sɛ deɛ ayɛ ne gye sɛ ɛbɔ ɔka onwa no akasa ɔkɔfa yɛ no kwan no waho woyɛ hema asɛm asi fie asɛm no yɛ ka asɛm na wokɔ kɔbu dan kɔfa nkonnwa a ɛnyɛ no kwan no waho yɛgya no tra saa a ɛnyɛ no kwan no so enti akyerɛ me ɔno ne ka adwan 60 dwan pɔɔtu aduane deɛ kyena ne hia ne ha yi a bɛkɔ akɔgye safara ma na gya ase ne na ɔne boa na gya ase na kyena mo nkɔ na mo nkɔtwa adwan gu akonnwa no so wowie ama safara no wɔ na gya ase ne hɔ nti yane no mo na gya ase deɛ bayɔ me do anya ma ɔde ne afa so ma anya ma na nkɔhwɛ baabi a mo ana nkɔdua sɛ nana no mo ba yɛ musu ɛyɛ na ɔtwi na kɔbɛ na ɔtwi ne ma ahene ka ɛyɛ nyinaa ni dwumadi a ma ahene ka sɛ ni sɛ ɛno ana de yɛtɔ so mmiɛnsa sɛ woda na sɛ woansɔre a wo ne hɔ ana ɛkɔntɔkwa wo ne obi ankɔntɔkwa na wɔ hɔ mini hɔ asɛ mini hɔ nso na wɔ hɔ nana dia wa bɛyi watutu chacha wa duro ha no nokora pie wom na maame no wɔ kuro mu ha enti ɔpa wɔm na ɔpa ma wɔ ma busuafo memama kwaba ha ɛyɛ Pemampem TV so ɛnɛ ɛyɛ Nkranzaman General Sitting a Nkranzaman hene ɔne na trankundwa ɛbɛtena nsɛmpi ɛso ɛwɔ ahemfia disa wohwɛ a man hene ahemfie ɛna yɛwɔ ɛwɔ Nkransa fie na nananom edi kan ma yɛte ase sɛ nsɛm a nana etu hyɛɛ no ɛnɛ ɛna nananom ɛbɛtena so na ɔmode yi ato ayi ɛnti ebi ɛyɛ ahensɛm ebi ɛyɛ afisɛm na nsɛm a ehia pa ma hene ma yɛte ase sɛ nsɛm a yɛbɛka na ahemfia ɛyɛ dia ehia pa ɛma Nkranzaman dwan pɔɔtu aduane deɛ kyena ne hia ne ha yi a bɛkɔ akɔgye safara ma na gya ase ne na ɔne boa na gya ase na kyena mo nkɔ na mo nkɔtwa adwan gu akonnwa no so wowie ama safara no wɔ na gya ase ne hɔ bɛgye safara no afiri na ahema wɔ de ama wo na deɛ ɛkɔ so no mempɛ sɛ mɛte witwiriwitwi biara wɔ boa na hɔ na ahema nneɛma bi wɔ a wɔyɛ no monhwɛ ne yie pɛ sɛ mɛte witwiriwitwi biara wɔ hɔ nom woyɛ safara no aba yɛbɛkɔ akɔyɛ saa amammerɛ ne yɛyɛ wie a na sɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara deɛ fi asɛm no yɛbɛhwɛ ne yɛafrɛ ne yɛaka ma asomdua aba boa enti ɛne deɛ nya ne kyerɛ no papa ɛkyerɛ no papa na gya ase ɛne mpanyimfoɔ ne boa na gya ase bɛkɔ na wɔn akɔtwa akonnwa no so yes obi asha so you ga ka se mo dwam se ya e tire bi se ya pe asa ye ka se bia wa ka se bi o se tire bia no mra anopa na ngo twa ma ko ya no pia se mo bia o be te fi wa re mo sisi bia ya fa ye dwan pɔɔtu aduane deɛ kyena ne hia ne ha yi a bɛkɔ akɔgye safara ma na gya ase ne na ɔne boa na gya ase na kyena mo nkɔ na mo nkɔtwa adwan gu akonnwa no so wowie ama safara no wɔ na gya ase ne hɔ bɛgye safara no afiri na ahema wɔ de ama wo na deɛ ɛkɔ so no mempɛ sɛ mɛte witwiriwitwi biara wɔ boa na hɔ na ahema nneɛma bi wɔ a wɔyɛ no monhwɛ ne yie pɛ sɛ mɛte witwiriwitwi biara wɔ hɔ nom woyɛ safara no aba yɛbɛkɔ akɔyɛ saa amammerɛ ne yɛyɛ wie a na sɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara deɛ fi asɛm no yɛbɛhwɛ ne yɛafrɛ ne yɛaka ma asomdua aba boa enti ɛne deɛ nya ne kyerɛ no papa ɛkyerɛ no papa na gya ase ɛne mpanyimfoɔ ne boa na gya ase bɛkɔ na wɔn akɔtwa akonnwa no so yes obi asha so you ga ka se mo dwam se ya e tire bi se ya pe asa ye ka se bia wa ka se bi o se tire bia no mra anopa na ngo twa ma ko ya no pia se mo bia o be te fi wa re mo sisi bia ya fa ye ko madame o be tia ma me ra ono ane mame this man on any kuma na to kwana kase se person de prepare channel na o ma yobra asote yobra se o ama penya na kwa na ba penya de ba penya ni
Yamani, do you a chairman and then you as a damn Yamra, the Mitchell Chachani, like Kira, Ebaya, Mamma. Madame Bro, actually, Kimana Kira, say, I'm opening one of our baby, the other two, you were my nanny, so be your money, the girl, the yellow, and this year, I propose my girl's and the man of the show, or the Roma, or supporting oneself. Asafo ano de koma na na jase so kontini ensu ti do wo ya bre na nkrasa ni ma e yura ni ma me e ya pa safo ano wo sisi e wo no to agaro mi buru yura chane yura se ya no wasonte na ma ne bante o ma ne muswa o de bishia na pre die agaro ma safo ano no asuma yura asuma ya no se yo ni se zapara se te wa ka se lai ma ni yura ka ma se na enso ke wa ka mani ya se abunya si a na wo ala wo ma wo na abunya no to aye maso afenfi se fio hon fenfi ana wa pe ya abunya na fio ho aye fio ho ani yura se o fa ko to tata ma na pa so se bo no abunya ke se to so bibisi abe maso fia fa ko be e ko fa abunya ko to ɛno na wabɔ no kɔkɔa sɛ fakɔto na asɛm bi bɛwɔ wɔ akyi a yɛbɛhwɛ yɛ ɛsiesie fie ne aka ɔfa nkɔtoɔ last week ɛna ɔma no sɛ na wɔtwe last 2 weeks ɔma no sɛ na wɔtwe yɛtwa no ɔmfa nkonnwa no fam a gyaase ɛwɔ hɔ ɛno ne apempɛn so a ɛne yɛwura ha kasa nyɛ akyea me kora ne pɛ yɛwura tu na wotuo sɛ amammerɛ ne amanneɛ kwa so wontimi mpɛgya akonnwa no firi sɛ da vie wa pɛgya de kɔ bia na sɛ amammerɛ yɛ adwuma nti ɛwɔ sɛ otwitwa ho deɛ sɛ akonnwa no a ɔmma so no ɛfifi hɔ ɛne ne ma no nya abɛkyi ne bɛbia yɛbɔ ne bɛrɛ dusia no wahu ne kyidɔmfoɔ ɛne baakɔ anyina ɛne yɛnim sɛ bɛbɛsra akyerɛ no ne ato so kyidɔmfoɔ no bɛto yɛnim sɛ ɔso wɔ pipii no akyi na wasra ba nti ɛno ne asɛm a yɛda ho nti wadaroma wokɔ ama anadema so nte sɛ amammerɛ ne amanneɛ kwa so kyidɔmfoɔ bɛwɔ mmoro bɛ so nti dwafa ya bi aka ɔbɛ a kakyɛ bɛbɛka sɛ yɛwura sɛ fa oti bɔ na wokɔ dwafa aba no afei kyidɔmfoɔ koraa wo sɛ sɛnkɛ na wokɔ akyi asa nti ɔyɛ wee waba bapanyin a ɔmfa kyidɔmfoɔ amammerɛ so na ɔmmra ɛbɛhwɛ nanahema anim na kyame yɛabasi Ayé sáwọn ọ̀dà mi bro, wíkẹ́ àwọn mi láti sẹ́dí ní màmí dé súnmọ́ ẹ̀rọ náà, èyí á ẹ̀dí sẹ́ni pàṣípà ọ̀dà ní màmí. Ankyɛ biara na yɛhunu mahene ne maame abɔfoɔ ɛba ha. Ada Roma, wura bɔbɔ a na wɔnku nti yɛbɛsrɛ na monyɛ no biribi ma yɛn. That's it. Yes, sir. Say, which may be Kakramia Maya. The 7 year that's your right.
ana dwano ofa ma ho ankuta dwano ha e ba ma na ekwa kuhwe bu gas Ya se mo. na ma wo ase bia e kana eso ka asma ye wuri wo ha bia we ko be catch ni o tie wa se o bia ni wo de se we ti ti afa wo de fo wo ala wa o so ma te wo se bia se ama na de da no o ka fa so de bye Ya se mo. Sekarang sini. jamba o se ni ala da be o ni ka Semua bayar. Saya memfa ni na memfa siapa tu memfa membayar mai. Na amamnya saya kos tu bayar. Na makasih sah. Mana dia. Na ni kan bebas dah. Dia. Mereka asal sekitar ano. Dia macam dia sampai dana ya ho. Bibi na ibi so cross dia ni. Dia okey. Ni yang kerja dia dana ya ho. Dia feel macam saya. Ya saya betul. Enye kwambo dia aso. Sa anfo so aba mo mfa nche yen se o ma tuna se aba pizza. Sa na ma mra ti bi dia na bibi asan abra cross bibi. Na se o san daro. Yes na o san anfo so aba mo mfa nche yen. Bibiaso ya be adam ni du Tia ni mu na mom atu mo ba ha na on ba ya no na bibi kuwa kakra to mu da yesi afa na kotete sa homa bi na manta ma kotete mama ko ni na wo munya kwa ko be kwa wo mutumi nu ha afa na madam wo mo du ya ma no no dia afa na na ma bo na busu pan ni na no ma tena nkonwa na atipe hema tashima ta kofia no ne na jase no mbasie ni se kwangwani mo toatoa be daba ho nkwantia na bibisu ochia ba bi akokura ba nkɔhwe a be wie na hɔ no matofo ti nananom na mebire ne abrepa se na chia me ma yama nananom ya nananom akwa aba nana ya me ama kwan se ya mura na yan kwashe da biya mo na nkunda se nana no mo ba ya bushi na otudi na ko be na otudi ya ma hele kan e na ni jumadi ya ma hele kan se ni de no ani de na no se waso ba se mo na sensem de ni se ya da na nem ya wo mo kwa ya wo mo tutu ya na na se ya mefe ba bia kunya ne da na kunya no kwa fa so aja wo mo so de betu ba bia so bia ba ti no mba yo wo mama ne acha me da nanomase na ja nananom yesu adwumadie yi nwie ye de haso de bebma nananom ne de be fa wo so na cha mo betia ma ne ja ase ne nua aso ate se kurodi asonwie yem papa an be da be ho kuroti an kura be hu se kuri mo ta din se mama be bia e tie mfa nti ho Sure, yes, you want a set man and Emma. That's what it's now. Emma or more. 1 year, I don't know. Yeah, the leisure see and yeah, assemble. One nonsense, 7 kunya, 7 year. I got 10 and when you fear palmy and sa. I come crack and then Yamia beer quine and crans a meura. The jazz a quay. Na okay anu ya be ya betena ase bibi sankamu na nanuma nyakwa ama anopai so ese ya twen ndi ya wa twen mu ampa inu yese da se boa ma bodare a ereja ase ne nua e ba no ba betutu bibia se be ya asonwia beba boa na konwa se ase so ne nya bia kosom kransaman wura di nana ho ba ya ye kuru bia asonwie nko boni bia ni
sɛ bia ni kuruma Wa mu sa asomdwe de obi daka. ya akura na kure yeah na kure Oba kani ma meto. Baba. na kure Awo. oye Achame. abusuapan ne me nananom nyinaa boanaman abusua bia chichi benche a be ya ha ya na ne jase akiri ni sɛ abusua ntu nipa na wɔnwura bia na ahemaya ahemfie sɛ bi ha de ya abusuapan ne fie ne wa nti na kure wodi a ya woka sɛ mpu a epu yɛntimi nsiw kwan sɛ kyenkyena a tena ha di wudwuma ebi abeka sɛ yɛni wanim ne wachi ne yɛnkɔ no ɛbɛkye wodi ase na chame ye na chame ɛdi sabi jina nanu benim na yɛmpe nipa krope ka ho tide nanu anim Meso ayi sabe misa minya na chamenti yina yayi no nti mekra o mo se babi de ta Madrid ye me pese me ko ayi na se wo so nti akire na o ka kire me se o mo hwa de wo yefre because ya tena se amomanti woni what is going on na wo futama wo fre he nyina na menana yati ahemfie ho no nti se be ya wo ne number de ya na ka baya ka frana ka krama yan banki kan ye wia na akwansere he bari ato aso nti mimra no ka se ya manana yo Yɛtɔ so mmiɛnsa sɛ woda na sɛ wansɔre a wone hɔ ana ɛkɔntɔkwa wone obi ankɔntɔkwa na wɔ hɔ mini hɔ asɛ mini hɔ nso na wɔ hɔ nana deɛ wabɛi watutu kyakya waduru ha no nɔkora bie wɔ mu na maame no wɔ kurom ha nti ɔpa wɔmmerɛ ɔpa ma wɔma buta bari bahe ya ba hunu awie na baba sira nanti na ba diamanye akobo be wura na sumafo de na jase woni bo na hififo mani me manyina mrantie be yemu sa kwanya yema yo
Mammy for, I'm sorry, you're passing a man, you're paying free. Have I had Baba, I'm sorry, I'm sorry. Mammy, I know what a room. Mammy, why are dear? Nobody know I am. Oh, I am. What do you crack? Over the temperature. We are for a